Opokua Ahweneɛ patience and watrase ya enti the bonkrata no so ewa ha Telecel connecting energies top choco taste of chocolate it's chocolatey. CJ anopedia Papa Cambodia wa ye nyina chese mahagi me ho hagi ma chese CJ medwe ho amenti ase me fedo picture no wa watwa ebi wo dem sisi ano ebi wo phone so sisi ano na ye de mato ahwehwe mu yi we so emo Papa Cambodia ya choso Cambodia car solutions. This is beautiful. This is beautiful. Papa Mesaka Nyamishra Oliver Trust and there's a phone to pictures mina mano na onko free mu famre Nyamishra pa picture no chese wo se picture na ni da ho and na nipa no ye adwuma no so ne nsa no da ho nti ayefe pa we me de kwobodem ayo fa modem fa studio ha studio ha de ha ma sign dia ayo me na minie nti do sa o sha yes we look alike and we look the same. Thank you so much, Papa. CJ the Bokata de bekan na ade de fa na wa kanfo so what I say and makeup by me and me na me makeup no patchet saying oh da be chim and me na me ye me da se pa wo se me nkran sa na maye me ho aye me ne chi ne de Esther ne twa ma me brown ne de Esther ne twa be de aka nyina me na me ye ya ka de Nanti wo she enti wani mu no na wan no me hwene no bibia me a blushing no ha ni na me sa nti mpacho so ye wedding oh ma me nyama yeah no se wo ye program bi na wo hia obi abai amana yo makeup a me de number e be ma contact Ahweneɛ makeover Ahweneɛ makeover na on my makeup no fama the number no and I did to join any business so me adabi asem dem ya me number kwa na ebesimi so na me dey my was my boy say am me charge o be say o wedding no obi be adware dey ade frɛ me Jim FM ayo kakaya tena ho na okurukuru ho obeka se da benya me ni oh CJ my shase na ne da Bokata no me fa ba CJ wo sa ho mache me ka kire wo se apostolic so for penyin ba ko ne ho abasem visa fraud bi ni ne yire na the hawk the Bokata no na eka ho asem e wo ne fa etoso enkron CJ you wasum ne tie omo so osofo na nkasa no Kiseman branch e ho no ye head pastor ne din edi Jacob Ahenkra na ne yire edi Ruth Ahenkra na ne yire no erane anointed travel and tours I no mo de nkrofo tu kwan ne ade na abrante ba ko no ye frɛ no Leroy wotie kenkan nsɛm no nyina kosi a ne sika akwakodi maami ho Ruth Ahenkra ho se say kan de beka so ne kunu ho because ne kunu so hu e wa asenim e 100,000 Ghana cedis 100,000 Ghana cedis ni nyina ne say omo e ma ne ye enya ne ntie e hye ne boso omo be ma na kwanya no wakwakoye adwuma wo Australia ai honom no obekwa akoye adwuma yesi cruise ship mu adwuma e na kyeso omo ye bibia agency ne keka bibia mekọ wi eche ne se chese no kokọ wi be se 90,000 Ghana cedis yesika omo se ticket ne bibia visa ne ade nyina wom na seje wodim sa branch ne se bibia kokọ so ne ade a wo de payment no koye no ekokọ wie no mo bra no visa bi ma chese wo hunu se bibia da yi ne wo kwa ne sa wo kokọ duru airport wa yesi hwe visa na ekita no ye fake o enyo original ye fake wabɔ ne ho so de ne sika 100,000 Ghana cedis so they came to 90,000 or 10,000 ko peso yanti of peninies of mame and o maka bu mu ma sa nti no mame no nti later no na chese papa e ba mu ni adem say issues no ekwaje ne ho a wakodu ye say ye fake na ne ho antwe no na so for panyin ba mu so be resolve ama asumdue aba nti o ye say ne saso no obeboa no krompo ama we de Germany
na obekọ no akwakoye adwuma ema Leroy etiase afa de no ano no onte papa yi nkan bi monte ne yiri nkan bi monte obi anka CJ wo so okokoye complain yi e de ma posifo ema chese ye hyehyem eno so CJ wante ho hye na no na abrantie no chese ne nya poto ne ho wo no akwanto na wantumi anko ne sika so ase sika 100,000 Ghana cedis o se ye kase sika o matue wo mu ama no a e 9,000 Ghana into 90 out of 100,000 into 91,000 Ghana cedis no gusu hye wo moto ye se agency kwade o matumu credo ukwa obi ani ho oba no so besie na ofra wonya no ti da obokrate na eche se nya ba mu yinko Leroy yinko ho ye se nipa bebre no aka ho bia Omadium Sajumano. Na Abranti no de why na just obeba bontia bekasa ya wabekasa da obokrate so munya papa no na papa no so eche se oba ne de omanya no papa ne chesa asem no osie de headquarters a wo mo eyemu ehihye mu ti kosi sesie de beba mu beye de wo beye be wie de nipa wo mo ho akokam wo mo sika akokam no na eye da obokrate eka ho asem enti no eye visa scam yanka na sa visa scam obisika na CJ ya na o kan sa na ya na obi beka se o ahwene ne o kan sa enye yie so obi beka se na wo sika 100,000 Ghana cedis ena wodi tu kwan kwete obi man so akoye bojobojwa obi ya ne de opeso oye so ahu obi ya ne de opeso oye nti eno ne de ya na ne kan ya ne ya hye ye kan saa na obi ti ba bia wo kan se ne wo fanye business ni ade obi ya nim de opeso oye 100,000 enemrim enye kan sika say ya 1 billion ECJ yes se posifo be di akire yi ama no na omuma ne sa ensifo me ba ne sa ebe ha adwen ohun ebe ha adwen pa na eno achi no CJ ma me mfa wonko de anko da obokrata mu na me yi sembi ewo ha de di kan me de wo ekọ ne fan to so me ensa na de wo ha ne CJ wonim se na no ya woda na eye Eid Fitr ana ye ma ye nuanum krabofo happy Eid na eye Israel abana na musini ono wo Ghana ha sei eye her excellency Shlomi Sufa na wode enioma eni nuane ekọ ma ye nuanum enkrabofo ni bi na sesi ya no coalition of Muslim organization eye Komog na HSA coordinator ede mazongo eni inner city development no secretariat no emfa ade bia efri Israeli ambassador no hobaye no omofo mu ne manyina enkoma wom ne nyina ene se bone ene awudi a Israel edi e wo Palestine nipo mu kumwo mu kwada ye kumwo mu ne ade na omu ne tema enkramofo kuo ye wo Ghana ha se ne kyese enkramofo so wo Ghana ha so no ehia hwe emfa free Israel ambassador no enchen e wo Ghana ha enu ti no de omoka ede kire coordinator da zongo eye any inner city development na no ese wo mo fa mo nyama nyina konkoma wo mo pom hwe no mo kan chon so mo wotema bi wadoye bi ya wo mo enya awurukasema wo mo di e wo Palestine no eno eho asem de anko abo ho amane e wo ne feto so miensa na yakone fa etoso enan no asema eka wo ha eye gimpa ene sedia adwumefo bia honom no abufuo aba ene akoma ekosoro sijo mo chese sedia hyehyemu etie no ya na contract adwumefo ne honom no ekitakita no ebu odma eye 2 years eye 1 year ebu odma ne de sia na rector na hyese bia 1 year no de bema na se 2 years na de etie ne so mo chese rector eye yewra Professor Samuel Kwakubonsu ena ebo nipa bi abrosa na da obokrata ye chim akosie ne se bi won mo contractor wuni ade ya e wosenka wo hye no watwim ma wom no wase wo contract ni wa wade akwa no 3 months no wa asa wa ma extension 3 months renewal 2 months ni ade eno no muhunu ne sasa papa no pese obo odi ebi mu bone esan sasa wono no sa wuni ni good books mu a wo twentwen so ani ade abehu ane kyese wo ati konkonsa e de afradwuma nim ebi mu so wo mu a omo chese bia na omo ni papa good books mu a omo ye dwuma ya omo services omo render edima gimpa no eye de ho faso pa enti eno na adwumaifo no ebo Professor Samuel Kwaku Bonsu ati ese ya ye rector edima gimpa ese won hwe na onsesa enfisa su ene ne ban ho eno eye de anchor de bokrata ebo mu amane na medewo age na ewo the overseer de bokrata ni mu na obekai se
Yewra Kojo Ponkroma, yes, it's all yes, so far was share a numa any a dancy eso, eco copium, our commander, and put him honum. Now, or the other circle to Nano Martin, Kunya commander say, Omoni do Kuma woman, Sibja Fien Casa. Now, with a text with a Sibia by was so much too, was a commander, the Anikamubi, who's on the catches on Becotor raw materials now, the Yaya drew by Bika Kana, Yenya, and I sit in Yano, and non Bequato no dia Badom dia Befidi, commander sugar. Factory no na oma wie final process no ama ye benya sichire ai beka se fi commander na sebe ya ebetumi abaso no weavers ni bia e wo se omugiti omra se bedwa fie no e ka ho bi na eno na dom kuma wo omra se bedwa fie se ne wo munyintum na nyintum otena ade che ka ho nti ero pon kroma de to commander e ya hemfu nanim so omni dom kuma fo no enkasa na wo munyina nkamom na wo munyintum na ema eye commander sugar factory and stay alive na emu no ene ho sense no commander sugar factory entebu bebre no a aban di ba no na edon kuma wo mra se bedwa fie ya Dr. Kesa Atofosi edie no chese no kranie aban kasa tintin kasa pole ni tebu bebre no mo de ba first commander sugar factory ho no ene delay o madile se be hyase ye adwuma no enya de o somu a eye yie wasomu a enye yie nti obi obekọ jeba be de so gba kobodom kuma ese tax waivers a wasomu gitumu na wo munyintumu empene ye so mo be bo man ne ka amo man no ashisika no na ema sanyo man eba nti do oversee do bokrata no na eka ho asem ewo ha na yewra Johnson Asedun Ketia national chairman edma NDC na ede kokobo pa we no eye warning 1 warning 2 and what the Emma NDC manyo koni manyina wo se wo bia enhwese onye akwadwero na one tina juma waso ye Emma NDC ewini power ewo afi general election beba so December 7 nim na opanyi say enoma bi ekwaso yebuhunu na party mu akasa na internally no na weni we si akan weni we kontokwa weni we say waso bi anyi sade ne tonchen waso ni obi wasam krompa fatwa tire ye juma ma party no party din kunim wi ade ohonom no na mpanyifo sinkonya no maka wase fiti sabe ko December 7 no wo ye party ba de wo sesi weni so wo vision nyina na obi bia no ensese eye personal ensese ye menko ame ho e wo se ye party ni nyina wo se no no betumi de nkunim e wo 2024 general election no de oversee mu amane eno no na mefa umra daily graphic mu na ye hwe amane kakra na eye omampani na adodan kwakufuado apa policy bi hontuma ya eno no eye 10 year national policy ya ebeboa ama national service scheme no ne dwuma edie ene ne hyehye no awie peye wonim se national service scheme no bebo ade 50 years ni ai 50 years ni enso so no we need the first time enya policy a ebe kire kwan a enema befa so won betoto ne ma na enema so akọ nti da bokata yi abomu amane ya omampani kita policy ni book ni ba ko a ene wa maso wo hwe national service scheme na wo mo colors ni ade ene wo anim ha daily graphic enti ma wode abraya no pay eno no na eno chin so ma memfa enko the new publisher mu na yenhwe asema eda ha sije wonim se eto da bia ya na ye kase enwuma ewo man mu na enwuma ne enyini a ya na ebo man no atiti ene ankrankra enwuma no na de eda sesie ya ye ka ho asem yi eye yewura Sefas Kwasi yese oye businessman pa oye businessman ya owo nyuma na oye chairman edma CBS group of companies owo enyuma ni bebre ya ni nyina so no ejina yie adwuma ebo no eso pa na yese enipa bi anisa papa yi ya womo tetetete no di nintente peso mo ya na papa no ho basem na ne keso mo gina so na nka media houses ne gina ade nyina afa ya eni esani nyina ne se nipa bi peso mo gu na dwuma ma papa yi ne nyuma ni nyina no eye basa na eno ene da obokrata no ebo amane ese de ese ekoso sade a ebe ha adwen sanse de bia no ya na de obi eka de obi ebo amane no ene se ankrankra nyuma e wo man mu no e wo se ejina na se ankrankra for so eye adwuma na ani be se omo ne apemobone apemodam for wo mo fombo a na chese ha adwen wase we no eye enipa bi na titachire na papa se wo yese wo ye businessman na mo chese wo sanso eye Christian leader
ya ye friend Apostle Sefas Kwasi ya wono na enipa bi de wo mani esano a wo mo edi sa adwuma no wo mo chese ne nwuma so wa biebie ne bebre no na agigi award ya Ghana Business Awards abona baso ese na adwuma wo ye ne anamo a woto ekoyie sa wo hwe adwuma wa biebie ya si ye omfa nipa kra no enipa be se ahansia 600 ena wafa wo mo awonyom eye adwuma ya chese ekokokkoso a na da obokrata nti mo de ba nyina ne se wo mo a wo mutu sa na mo no ebo sapo elfa Apostle Sefas Kwasi ehono wo mo enya hweyie wonya hweyie pa na opanyina adwuma wo ye no eye de eboa Ghana ne manfo enti no ni nyuma wa biebie ne de bidoso Wamu chese Serino Homes eno no wamu chese ban housing system organ say ya sakra enyema mu pa ni nyina eka ne ho bia no so no wamu chese construction ene units ahodo ni nyina no ni nyina bi odi hu dwuma na sesia no mu chese okoketa ye no ewo framantemu a papa ye dwuma ba ko eho ne wo ring road no so wo enkreha ya Accra Central no so no ewo Greater Accra region hi ye wo Capital Hill ye no so ewo Greater Accra ye ni nyina eye papa yinsa no adwuma wo ye enti no ye de da bokreta ye bo amane wo mo mani sa no mo pe ne danfo ne ade no wo mo enye ahyeye enti no emu asam ene de ha ya da bokreta ye eka emu enchemu na eno edan chen so asije won se sie no MPP fo nankasa ene Ghana fo nya ye nsem twofo nyina ye gusu atweneyem ya ye chen se din ben na ebeba se running mate e de ama Dr. Mahmoud Bobi Otu Franka e de ama MPP na the Daily Statesman ena ebo amane ene anopai echese ekuo bi a womo ewo MPP amanyo konim na womo aso aye hwehwemu ni adeade a womo frɛ womo ho Patriotic Intelligence Network eye pin na womo de ato Dr. Mahmoud Bobi anim ese obeyi running mate a won hwese running mate obeyi Frankatuni abedi akire no ebeye obi a oye akani obi a oye akani na omatumi aka bom e de akọ 2024 abato kase no wo masemo mo kanyina ene se mo Dr. Bomye eyi obi a owo akan background ese ono eme Frankatuni be mana balance ehun se ono no free esoro honom na ne ase hofo no so no aka ho no mo nyina boa ama the chances a MPP betumi de adi nkonim na Dr. Bomye abaye mampani wo mayimu no na eno so no awiemu die na wo hwe enkrata no a Michael Ntiam abuadu wono na ye director a edema group no na wode ne nsa ehyaase ye omode omasemo mo kanyina ne se de beboa ama pepepe yo na obi ahunu so woka ho bie akanfo behunu se party no wo mu na eye no fofo so behunu se party no wo mu bie no wo mu nyina enye ne sa na emoa ema pepepe yo enye dwuma eti CJ na da obokrata emu amane ahodo a abo ababa no emu tie mu bi na mede ama wo ewo he no why